Abusiafo yebeda twedi ampon nyankopon ase na dom enna humobro ode abo ye ho banma na ochi asakọ abeto yembion obeji edi na ye ne wa ya adwense ye ti ase ye kwaye be nyina ye nyankopon na dom entia na ochi asakọ abeto yembion ye dusua ye ne usua gidie adusua wodo ye usua efri Joshua enwanum no ene no eto aso yi na ochi mu no ya beduru adusua etoso enum so hwe adusua no atifi asama o say God fight for you ye twa ho abasisia adwumu kesrene se nyankopon yodo adentina wataboni achi edinyame fra Abraham ene ne mani na osopako akodi nkwaso mu mfinhia ahana achi ne bede mo beba treni a woye ene ne pepe ya woye nti wo se boni firi esem ene ya etiase ene ya yenguye one ye kaso biesem nti nyame ne hyehye ne se saa nneoma no metu ni nyina ase abusiafo adehye ne adofo no mu amohwen mu amutie ne mu amohwe nyinara yebesan ama mu akwa aba soronko kwan so na fe de aseda soronko de amamu se de biara da mo ne yen eye sa adesua yi se ne medi kankan ye no adesua etoso enum na ye de brew no maboafo no aye krado omobeboa na ye de adesua pensen mu de abro baransa na no mayenkutie enwum enfree church kwafo mrasisia
yɛda yɛn nuanom kyɛtkwafo ase anwunwam a ɔmode abɛdi yɛn adesua yi animu ɛde amaye ɛne na mefa saa kwanya yi na media yi wona ɔmo bɛboa me de adesua yi pensempensem mu ɛde abramba. Before then ma memfa asede mu ɔde mfama 3ABN Ghana TV ɛna afei nso Hope TV Ghana saa adwuma ko mienu yi ɛyɛ TV adwuma ankrankran bi afa to ɔmo nso a ne ɔmo ya ne sɛ ɔmo bɔ onyankopɔn asɛm ɛho ɛdɛbro enti ɛyɛ saa adesua yi a wɔn so wɔfa ɛde hwete ɛkɔ wiase afana nyina sɛ na ɛbɛyɛ onyankopɔn asɛmpa no ɛbɛtumi atra kɔ wiase afana nyina na ɛnam sɛ ɛyɛ ankrankran adwumadie ntine ɛyɛ na ɛho sika sɛm ɛden kakra ankrankran ne yi sika kakra ɛde bɔ ɔmo de miamia ɔmo mfidie mu sɛ wo hwɛ yɛn utie yɛn na wo mmoa bi ade bɔ adwuma ko mienu abu sɛ wɔn namba egu yɛn foni nani yɛsrɛ ofa na frɛ obi bɛgye wo so kakra bi a obetunu fa bo asa adwuma ko yi na ɛnam saa yɛn so onyankopɔn so ɛbɛhyira na me sa kanfo ama sɛ sɛndɛ ɛne first time a wo hwɛ wɔ YouTube a na wonya subscribe to your channel na fa nsɛmia subscription button no so wia no asɛmia adoma no so na ɛkyɛ sɛ yɛsa video yi a wɔn so wɔn sa bɛka bi wɔn sa ka bi na wɔn so a wɔ so ɛde akɔakɔma wunia mewie ni saa dia ɛne na medimani bɛhwɛ afie ha sei na afie abusiafo mo me nkyɛn ɔmo bɛboa na ɛde adesua de abram no mayi ɔmo de akyerɛ wi a yɛafie yɛahwɛ yɛn adesua no mo me de mo somfo Bismarck Mensa and yɛwɔ adom mewɔ yɛnua Foster Twum ɛsa kan ho ɛwɔ ase pani Foster mo afa ba great that's say na se to zafro wo di odo abodomu say em fa adesua say fa bre tiefo me ko manimu a da akoko kire enso ene etewo no opini kire ye mo akwa ba me da say na se to zafro watimi aba na me ko manimu nso a yenua John Mensa Thompson enso ena etewo opini ye mo akwa ba yenua Bismarck me da say ene nso wonso watimi aba be kayensa wa hase na me ko ne oti eto no akra elder Kingsford dia boama nso na ti eto no elder Kingsford e mo akwa me da say mu nyina ye de yeto nsafro watimi aba afidie mu hase atefo nso ye beda mase nde na bebia obia no ahombrase mu si utrase na me ma opini kire e mompaye e maye Nyankopɔn ne aba kɛseɛ nyansa bo akwanyame wona dwene nyansa ne nimdie nyina afiri wo saa bre ya wo matena se ne be pense wasɛm mu yi de yɛsro nse yi nipasu esi nkyɛe amen ma ho nkonkon no emeka ye ho o mema ye nyansa ne nimdie na de wunyame wo pese ye de kɔ wiase maf nipa nyina ehu wunyame ne yesom wo no wo de amaye yɛsrɛ wo bɛka ye ho bre yi mu ma ho nkonkon kwantrefo no meka ye ho ye kasa ya adwene ye bibia no mefa ne no mum ne ye nye bibia mfa nhyɛ odin no nyam ka ye ho saa bre e wo Kristo Yesu de mu nti amen amen great say ya frɛ Chediampon Nyankopɔn ama wabetra yemu dia ene na yedi yani ebɛhwɛ yɛn adesua enemu sɛ na meka yɛ no yɛwɔ adesua etoso enim ɛwɔ kota ya Joshua adesua ya yesua gidi adesua wodo ya yesua fi Joshua humanimo sɛ adesua ne yɛkɔ yɛnimu ano no ɛhyɛ kota na se no 5 weeks ni enti the 5th lesson na yɛ ba bɛ hwɛ na the 5th lesson we no ba bɛ to last week no na edi kan ehwe na abusiafo se na ye hwe ye disua no Joshua ehoma no ye hu se ewo ahwede bi wo ha ani anyan kakra the reason why I can say adwempo bi ewo mu a eche se nam se onyankopon na ebo ade no ye sovereign lord no ni bibia nti bibia besi wasasi su bi aye hu se eye bone bia ye pe okwan bi so ede hye nyankopon because nim se onyankopon ene bo bibia na o bibia nso e control enti no ye wo age bi wo Old Testament mu a eye aye bi e be describe no eye ye be describe no se akodie kronkron ana se ontokwa bi a eno sa ntokwa ne de eye holy because nyankopon ensa hyase saa adwempo ye wo yetirimu ntino ama sabi nipa bibre wa adwenchia bi se onyankopon ne tirimu odin onyankopon ye odo ade ntina ota boni bi se obi nkokun bi ana so obi nkotenhye obi so enje na saase saa ne ma nyina onyankopon eta achire na saa disua we ebetwa last week de na se ye hwe akon a na ewo hɔ a enunti emasa nema we nyina eba na so bo no ye de bebo onyankopon ana se
ne yeba besua yi eba be che se hwan na yemfa saa so bo no enko bo enti no yemfa saa addition we embra na wie na asatimi awai asembisa bi a aye ya dwunu mu kesere ne se Nyankopon ye odo adentina wota boni achi ota Israel fo achi mo ye de omoye nti maboafo no beboa se yemfa saa addition we no emfa mra na wie no na yehu Onyankopon ne tirimupo ene dikodie nti a nye esi no AC yan di kan enhwe yen ka bosam no ewo Joshua chapter 10 verse 42 nka bosam no enti erade asem na ifu enyina ne won asase no Joshua fa no breko fi say erade Israel Nyakopon ekoma Israel amen. Good. Yanko yanimwe na fe yanhwe se ne medi kan eka no etwa last week there no we trying to answer that question of Onyankopon a oyodo. 21st of all no yendi kan kohwe mepese saa we no Bible no be kasa bebre mepese be kenkan ne bebre because yempese ye de adwene be fa ne bebre ho wa hase ba ye mepese Bible no e be kasa bebre in this particular lesson because once I was reading no I just say yemma Bible no enkasa there so that people will actually know niesi nuntina sabe nyame a ompebone no obema niema bi asi first of all yen twe Canaanite iniquity or say Canaan for no amumuye yen ni kan twe Genesis chapter 15 verse 16 yewria yebehwe Leviticus nso chapter 18 verse 24 to 30 but first of all yen twe Genesis chapter 15 verse 16 first verse 15-16 I say na I want to so na mu na obesan aba aha obesan aba ha if you say amorifu mu yo enyanruye amen. Great. Na fe yehuria yenko Leviticus chapter 18 24 to 30 na yatwa nsem bie wo ho 24 to 30 mo mfa enuma ibia engum ho fin if you say yenum nyina na amanamaya maybe two one free mo nim eide gu won ho fin na sase ne so agufin enti na metu eso amu yesoka metua eso amu yesoka na sase no afi eso tifo no agu na mo de muni mashe de ene matemu de so na monye sa chiwade mu bia kromo ni o ohoho a obeso mu efise sa chiwade nyina na asase no sofo a wodi mo anim eno aye na asase no so agufin na asase no amfemo angu se mogu hu fin se dia efe amanama a odi mo anim no guye no obiara obeye saa chiwade mu bia no obetwa akra woye no afri won emamu atwene enti mo hwe mahyede na mo anye ahyede a wochire a odi mo anim eye no amfa angu mo ho fin many erade mo Nyankopon amen. Great. Na fe hwe Deuteronomy 18 verse 9 to 14 yen hwe ne ma bi nso anom ye ho 18 verse Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 14 o say se wunya duru asase a erade mo Nyankopon de ma wo so a nsua manama no ne ye a eye chiwade no ye ema wo hunu umu obi a oma ne babarima ana ne baba fa ojem okonfo a ohye abosomkom obayifo adibisafo ntafoyifo krabrechefo samanfrefo adutifo ne nia obisa afanu efise ewrade achiwade ene won a woye yenum nyina na achiwade yinti ena oriti won afri wanim yi woni ewrade Onyankopon entena no emudie mu na manaman yi a orekotu won yi etie abayifo ne komishafo na wo de ewrade Onyankopon ema wo kwanse ye no sa amen. Ada mama mfa nso wase because aye ya dwunu kesere ne se Onyankopon ade no ta sa ahurkasemi achi sa yintu osemi ya yakan efa Canaan fo no omo tibia ne de no omo ye no adwempo ben na ye nya no ha
yɛn hwɛ sɛ de osika yɛn sɛ last week adesuano de yɛ kɔ sɛ ɛko a ɛtaa ɔko akyi nti all along no na sɛ yɛ nyame mma etukwan ne nyina no bonsa mma so tukwan na de nyame mpɛ ne bɔne eti baabi abɔne wo bia nyame pɛ so clear ho na wo ma ne ma ɛbɛtena se ɛnsɛ yɛ ka Genesis no wɔ se na after maybe echi generations 4 generations echi no mo be sa ba na bedru sabre no na Amorite fo no wo mo abosonsom no wo mo mu ye no mu na ayede ayema eyema de a nyame ama mo akwama se mo mfa nsakra mo adwen na se mo ansakra mo adwen da mo kuruwa no be yema mo kuruwa no yema so de a atemu na ehoma mo na atemu no eba onyame enam yi nipa so ene be yi saa de na firi ho eti nyame fra Abraham ene ne mani na so mbakwa akodi nkwaso mu mfinhia ahana chi ne de mo beba na mo kɔ akɔtena sase a bedi ma mo nana Abraham emre bi atwam no Abraham be nana Kenafo no ho ne wo mo bɔne ne daso ho ne wo mo di bɔne Abraham betena ho Isaac betena ho Jacob betena ho we bɔne na kɔ so saa wo mo nsakra ya adwen afi no nyame de ne mba no esa efiri nkwaso mu wo Misrem aba betena sase ne so tuji se nyame be hwa ne mma no a wa pa wo no a wo mu na genkwa ne be fira ba no nyame be mo ma betena sa bɔne asase so ana wo ma be sua sa ne ye bɔne eni nti ne ye ba Deuteronomy no uso keka wo mu suba bɔne ne nyina abayisem abosonsom entafo yisem wo mu a je se ukɔ ba bia wo se na wo mama adwamamɔ kura no ayɛ akɔnɔ bɔne mema ni mema da mani madani kyese ayɛ bɔne mu bɔne nti uji sasase we nyame ba ma na makɔtena so dabi eti wɔka kyerɛ wɔn sɛ wokɔ ayi Deuteronomy wo bewie no wɔse na monhwɛ na wɔn mu yɛde na wɔn yɛ no mo so mo ankɔyɛ dɛ mo ankɔyɛ bi the bad day we learn from experience yesua bibi free wɔn mu edi kai yesua bibi free wɔn mu a etutu anamo n'akyi eniti nyame ma na kɔtena hɔ no mo a uji sɛ de be ne besie Balaam penso Balaam nyame ka sɛ ohine no Balak ka sɛ o medumi Israelfo no o kan ya kusi sɛ wantimi anome wo yes na de be na o de ma wo wo sɛ mokɔ na mo no wo mo emma no ekɔfrɛfra kɔ wareware wo mo a wo mo be o mo nyame no be dey obefu no kure so emra sa intermarriages no ba won tɛ no wo mo ni mama mufo no kɔ bobɔ adwamane ade no enu me kase ba Israelfo so eti nyame mpɛsɛ that sick ayi no be side dey a happy biem eni nti wo se wo mo bɔne no bread do say so tu ase kora wo mo mu ye no a wo ho no a Israelfo asase kronkron asase dihye asase bata nyame de ne ma no emma ne ma na kɔtena so no ense nyame tu bɔne ni nyina afiro na ense ye wi adesua na obɛkyerɛ ya me ehu the Prince of Peace no so oba do obɛya asase eni nti adesua ni nyina apɛ so ɔkyerɛ ye se onyame na se moja kago no opɛ ɔse ne kon no kra se de bɔnyɛ ne bɛdɛ ebewu no bɔne mu eni nti ne nyame siesie saa asase no ama ne nkrɔfa na kɔtena so na nsa no bɛtena so no Yesu tu bɔne nyina afiri so te sɛ de wie bre ne Yesu Kristo ba obeyi bɔne afiri hɔ na wasiesie asase na ne maba de aba bɛtena so nti wɔka bibi wɔ mra yɛ de twa to kra no ɔse Kenanafo no nyame ma won breso mfa nye dai ensesa wo madwene hwese mra Israelfo wo mu firi Misrem wo mu twa apokoko wo mu betwa Jordan wo mu ekon yedidi aman na wo west wo ni nyina ku edi won sunkunu no Kenafo ni ti ni nyina na so no mo prim ya kuma so mo de bone na no be dai on beye nyame mpe bone ni nyame ntina eduru mra bi na okuru wa ye ma nyame be yefro eniti Kenanafo no bone no a wo kan wo Deuteronomy chapter 18 no mumie hwe ne yie na Yesu nemresi de ba ya setena mu a ya safum bibi sesi mumie ntumfrim mumie nkase o mie nkrokro da bi nyame mpe bone na so otimi yi nipa bebre firi honom e wo bone anu mo yentira Yesu
ɛdeɛ bɛɛ no ɔbɛyɛ medase pa medase em say elder waka sempa na instem bi wo ha e wo sa eyimu a se na wo draw conclusion very very important say yen so yasetena yimu e di akotene pa because obobo so from I think from 12 no bana nyankopon achiwade no in fact obobo nema bia bebre so o say akomfosem I say abosonkom abayifo odibisafo ntafoyifo nkrabia kyerefo samranfrefo adutufo ene obisafunu akobisafunu like obi awu na makobisafunu ne say ene obi won so say me kwahwehwe me nkrabia me kwahwehwe me hyebremu obi won so me kwosofo wu na waka me daachi bi asama kyeremo ntafoyi sanyema ni nyina o say eye nyankopon achiwade and it is the reason why na wo so otu nkrofo na say enti na otu saade wi ase enti wa wo de wo ho bata saade wi ase bia na won so ye so de otu bi sa na de na akwakoye very very important because sanyema we obobo sinya ye da so ye ebi krompoti asafunu mu omoda so efa akire ekoye sa nima wi na enti na say enye nyankopon se na wo ka na enye nyankopon tirimu pose oni nipa na ompe na asem na me ka say yeah mo nye nyame foforo nye dey enkame that's right enti no bibiara wo de besuo in place of nyame no nyame betu ase great all right yen to aso na fe men ko elder so elder kings was na nhwe o se otimuafo peni no well yen hwe Genesis chapter 18 verse 25 Genesis 18:25 no na fe we 18:25 no o se yen pare o se obedi sa ansemi se ubekum otrenini odebonini afra na otrenini ayese odebonini yen pare o ne obu asase nyina ten no rimu atentreni ana amen na hwe Psalm 7 verse 11 no Psalm 7 verse 11 onyankopon ni otimofo trene ni onyankopon a otiatia da nyina amen yes Eda yen call so Genesis there yenim say a story from Sodom and Gomorrah time na negotiations na course no na Abraham negotiate no na okansa asem no say onyankopon anti innocent ho no kokon ma fra nyankopon ka say se minya 50 krompo omu bageni ya beduru be say 10 krompo kire nyankopon a onye nadwen say okokum innocent people now Eda yen hwe nyame a oye timuafo peni no yanti asese yo me da seminua se ye twen ya dwen esi onyame se de ni suban esi to etia etimi hunu se onyankopon ni suban the foundation nyina eye odo that's right na bia odo wono so justice should prevail atentene ni ewo se ebam nti agenkan samo a minua no eka kire ye no wasi so nyankopon ebeyi o trenini afri wo said wo be paraphrase no said obeyi ayi odeboyefo da bida onyankopon ene bone entimi entra yes ti babi abone wo no na se onyankopon honhom so eni ho na no na ode ema ya ate ase se onyame ye odo na afi oye otemuafo a ope atentreni a na chese wo se wo yibo na ifri ho na adisua yesua no ema ye ti ase se emra Israel fo no omubeko Canaan no onyankopon eka asem bi kire wo ye mepese ye be kan sa test Deuteronomy 9 verse 4 and 5 no na ye nhwe verse 4 and 5 Deuteronomy 9 verse 4 and 5 all right se erade onyankopon ti won free wanim gua enka no wakomam se metreni ni ntina erade ede me ba se memefa asase na manaman I abonefo ntina erade eti won free wanim enye wotreni ene wakoma a etene ntina ore kwakofa asase no na emom amanaman yi abonefo sem entina erade onyankopon eti won afri wanim na wama nsem a okan ye ho entam kire wonananom Abraham Isaac ni Jacob no etim amen ndi we ye bosha onyankopon de ma Israel fo no nananom edikan if say
asase onyankopɔn de ma wo no ontimi emma bɔne entene mreko a onyankopɔn su ene ne ban ene onyankopɔn presence because baby Israel beko bia no the presence of the Lord was there. Tis onyankopɔn presence ewo ho a bɔne so entimi ntena saa bia no. Nti wo se oyi bɔne free ho. See you read Romans chapter 6 verse 23 a tester ye kan pa say bɔne akatua ene owu. Nti saa na tie de a na onyankopɔn ne training a wo ye ene ne pepeye a wo ye nti wo se bɔne free ho. Eno ena me yehu se onyankopɔn oye odo. If you say onyankopɔn e kan tan some intimi ne bɔne ntena na afi o go back on his word a na je se onyankopɔn ye pepeye na nam so ye pepeye nti no ena yehunu ne yehunu se de ye kan Canaanites omo amumu ye nyina no e wo se oyi firi wan sa na Israel for no so ako duru na ye ka holy war nyankopɔn nyase okum nipa anazo oyi nipa firi ho say or discriminate against them. Yeah, by Israel for crowds eswa. See a kind Joshua chapter 7. Emre bi do ya nyankopɔn so dane na chima and am say omo am nante onyankopɔn akwanso. That's right. Enti no kyerɛ onyankopɔn ne trene ne pepɛ ya a wo ye. That's right. Eno no me yehunu say yenso da biara ye kasa adom nyankopɔn ye odo. Nanso ya nante na kwanso ya ma ne honhom no ani ye anim. No one treating yanya. Said your year ma Israel for no. Emre bibedu a. Yenso ye beko the same situation. And to no my yehunu say in the God's rule and sovereignty no love and justice prevail. That's right. Bone entimi emma bia onyankopɔn ne do ewo. Bone entimi ntra bia onyankopɔn ne pepeye ewo. Enitini I was here did 2 year dream ni ehunu say ye rebel against God. You rebel against his governance and his order. That's right. Sunsan so a eba yen so no enye sunsan so a eye papa. Ena nyankopon okun ye a ye kan ho asem ene ni sovereign judge no ye. Na nyankopon e de ni man esi ho. Nti ni man mu no e was a nemrem de ka say the rule of law and order no. E was a prevail. Oko man bi emu a say rule of law and order be prevail. Na yen hyehyɛ ya ɔman no ade asi ho. That's right. Ɔman no si we ne wasi ye anamontuo se na wasi ye fa so. Ye nyina ye fa so a na se pepeye e ba ɔman no. Onyankopɔn so saa na tie. Ndi nyankopɔn pepeye ene ni rule of law ene ni sovereignty no. Eno ene atuate entimi entena. That's right. Nti ye boy ya brabo no na afi ye tutu anamo no. Ya disua kese ema ye nyina se ye nso ye behwe bia sane ebesi anante na se ye nante so nyankopon akwa no so a ne pepe ye no so a na sundue no so a ene ye nso ye benya sundue ene ye nso ye betimi aka se ampa onyankopon eye atomufu a wo ye supreme onyankopon a wo ye odo efise ni suban no bi ebe reflect in our lives. I'm a full so at me. Joe, medase abusiafo ye gusuara ye hwe yen adisua na kama pa onyankopon ebe ko ama ye gusuara ye hwe onyankopon a oyodo na oya tantenene na eniema ekoso a yefi se de oye no enye na afi ye hwe omo aniema no nso tu omo nso de omo ye no se ni onyankopon atantenene no do no ekwa na ena edafa emre edi achichimu kama says nyankopon yodo wasa ya atantenene ba bi odo bia no atantenene wo ho enti wo ye eniema a eye papa onyame ono wo na afa ba wanye eniema eye papa nso ana se justice no nso wonso wonso ekoma se ne elder echeche emuma na I like why what the difference Sodom and Gomorrah de na bargain no e de bae no or pese or draw your attention say nyame or you just onye onku innocent o unso ne Abraham kanya ma Abraham sinti wunya 50 also omo kanya mo bedu say 5 or say 10 o say me nya omo krompa me ko not say answer na nyankopon ko say Sodom and Gomorrah not say there is nobody at all who is innocent to the point say onya nipa 5 krompo na nka on say kro no enti men na nwen say wo mo nyankopon tori o mase no
omo no mo ye ne papa ene Nyankopon kotore o masida bi nyame se boni wa ode ho be fra boni bia no se nyame be se wafra. Great. Yanto aso na fe yen hwe se ne enema esi eko afi se o se wuri tu won ana se wo toro won ase broni be ka se disposition or annihilation. Yanhwe eno nso se na chirosem no echeche sansem wi Nyankopon tirimu po na otu omo ana se na otore o mase ye bi ka hwe nsem bi nsem pomiensa bi yitu osemiensa bi ansa na mama opini kwa na wa cheche yemu. Exodus chapter 23 verse 28 to 30 no yanhwe ne ewo first 28 to 30 na besma nkotokuro du adi wanim opam hewifo Kenafo ne Hetifo eno wanim meri mpamo won wanim afekoro asase no anane amanfo ne wurem modoma ame doso entiawo nkakra na mepamo won wanim akosi se obedoso na waje asase no amen. Na fi Exodus wana huri na kwa 33 verse 2 no 33:2 na mesoma obofo adi wanim na matukenafo amorifo hetifo perisifo hewifo yebusifo no amen. Na fi huri koka Numbers chapter 33 verse 52 ase ene mompamo asase no sitifo nyina enfri mwanim na monse won abo ahoni nyina na won ahoni a waguo no monse ni nyina na monse won sonson mia enyina amen. Great. So na okwe Exodus chapter 34 verse 13 so osinemu mumbubu won aforobochia na munri won abo adum na muntwitwa won abosompo asre engu. Yen mamenko openi Thompson so na Nyankopon ni timu pon se omuntu omo anaso montore omase nkinkansa mi aya kinkan na nyame ni timu pon se besba medase yechia ahwefo na etiefo nyina na question ya obisaye na nyame timu pon se obetore wo mo ase kra na nyame ewo nhihye ema wo mo in the same way yenso etoda nyame ewo nhihye ema ye nti onso wutumi etena bibi ho wadwene so ochina mesakra ochina meyese bonse nyame ma bibi esi na weyi we fro na afi na wadwene akoso se mekọ so tena ha ankasa de we na ebetumi. That's right. Nyame empese osei nipa. Yes. Esane se ose odibon ni kura ni wo enye ne fe. Enu ti ade biara nyame ma ye second chance. O ma ye second chance se ne ebeya ye betumi asesa ya adwen. Ye hwa kenkan se ma ya kan ni nyina se wo sha ase to was kan Exodus 28 to 30, Exodus 33:2. Ni nyina na nyame kan say I will drive them out. I will drive them away. I will dispossess them. Metu womo. That was the word that na nyame AUC. Ba wo kan kwa animu other quotations no e can destroy se mese womo metu womo ase kura. Na and refer to nipa no. Esa ne se mpenimfo aka bebi anu wo mote no no mu wo culture bia na wo mu ekrem paganism enyoma bia ne Nyankopon nhihye ebo ebra nti nyame ne nhihye ne se sa nyoma no metu ni nyina ase esa ne se na Israel man kronkron Nyankopon apa wo mu na se nyame man kronkron ekotena sa nkrofo yi abone ahye meya wo mo de wo mo bone no be contaminate wo mo nti saade a memma kwan ma saade ni nsi ti nyame mo strict instructions say wo mo abosom no mo nhi wo mo nyina wo mo places of worship wo bi o mo ye asore no wo mo som sa abusu mo say sa places in there or say inanimate objects in there mo say ni nyina. That was where the reference mo say no efriba na
we be say na dan na afa de nipa afre mu a nipa eseyi medi kan ka se nyame e won hihye e ma wo mu nenso nyame ese sa de ni nyina nipa biara ubeye wadwen se medie mentwe me ho emfri sa anoma na nyankopon pese osei medie mekoso aso me bosom medie me prim makoma me prim adwen se mekoso atena sa aboni mu aye no sankrofon na nyankopon ese wo mu intisi ehwe a Jericho de Rahab anase Rahab ntokwa no eba no ono te Israel for na nyame ayama wo mu nti oye na adwen se memfa me ho entare me Jericho fuyi na fe mesesa madwa akodi sa nyame nachi abro tu sa na mo no nkwaje eba ma no se kan Judges chapter 1 24 to 26 na o se spice ne ko o mu hia papa bi e no mbisa ne se ehe na city no ne kwanda papa no e kire wo mu no se sa papa no ono ne fie nyina oje eba ma wo mu nti mi ne se wo mu sakra wo mu adwen during the conquest and say before the conquest ni nyina no wo mu enya nkwaje na wo mu retreat to 45 cities ye ne ye no mu besie ni ye no mu bekono wo mu na oseye no ekoma wo mu eden na sa asemu e ka kire nyame hwehwe se ye beje na asemu atum na ye premier akoma esa ne se ye premier akoma de a oseye no ena beba because etu Pharaoh na Pharaoh wakwenya bebre because she plagues e ba na akwemu na wakwenya senka Pharaoh besesa na adwen enso prim na akoma ema ono ene na soldier fo nyina ekogu resi no eden ewuye eye akoma prima o premier nyame hwe se ye bema ya akoma no ayemre adishan be na de ne ye kan nyina ede mai nyame hu ne se enuma bi wo ya kwan mu a e wo se yiyi ni nyina free akwan mu se sa an inhalation sa word no an inhale good enuma bi wo ya kwan mu ye characters enuma bi e wo se ye bi eye pride ahomaso nyame empa ahomaso njisa ahomaso e wo ya brabo mu a e wo se yeji sa ahomaso ni free abo ne ye humble before the Lord afi so amfanche unforgiveness nyame hwehwe se yede bone beche esan se yen yakosre bone fache efri nyame ho nanso enua fome ya yemfanche ebi ne se yede yeni esi se asumesi ne waye mi memfanche no se asofo beka asompanimfo beka me prima kuma se me se me ne betwe manso no ye betwea manate enkosi da ben o kristoni odofo enkosi da ben nyame hwehwe se ye begya nnomemu na fe ya fa na asem na ye di nechi na ya me akoma na aye den no obibu na ayemre se ne be betumi edi nechi ye yo me da se o maka madam for be university o se me de manya me no ka se na mnya ye madwen se mentiase da mentiase da o no se ntonya se mentia o de ja na ko because nya de obede nyame mpe boni ayem fanche na me mpe tintintintin o de asenti wo hwe omo nya adwensacha give you night for no omo nya ala na sitale yenko ne mfa ho ko batam no omo nya omutimu didi Rahab enyo omutimu didi mu ye ba be koi ye ba be kosese binum nso omo ye de na tese enye sa nyame timu pone se o se nipa afutu sam sa wo ha se won se yenso ye twen the second coming of Christ nyame a wo ba second coming no on be se nipa wo be se boni obese pride obese arrogance obese ntafuayisem obese abosonsem oba bese mikwa ko bisade mikwa ko hwe mikrachi obese sa niema no enti wo bia wo de ho be bata sa niema no distractions wo ho mawo enti eno no wontra ba bi nkasa nyame tirimo ode o se nipa da bi o se bone because o person o sa reconcile nipa back to himself ontimi reconcile bone back to himself eno ho addition na ye no yento aso na fe yento say free choice or power or ye nokwa yenhwe Deuteronomy chapter 20 no 10 na fe yehura ka 15 to 18 yehura be sa hwe bi so Deuteronomy ho na fe ya akọ Joshua de no 2010 2010 uwia no ehura kwa 15 to 18 all right se wo ben kru bi ne no kokko a
kasumdwe nsem kyerɛ no amen 15 to 18 15 to 18 15 is say sana yenkura ene wontem ekwan ware pia enya manaman yinkuro ebienu na manaman nkuro a Awurade Onyankopɔn ede ma wo no se disuo no mu de ma mabribia ehome enya nkwa na se won pasa Hetifo ne Amorifo Canaanfo ne Perisifo Hewifo ne Ebusifo sɛnea Awurade Onyankopɔn ɛhyɛ wo no na wankyerɛ mo wɔn akyiwade a wɔyɛ ma wɔn anyame no nyinaa bi yɛ na mo anye Awurade Onyankopɔn ɛbɔne amen na fe hwɛ Deuteronomy hɔ na bra from bɛka 13 12 to 18 no 13 yeah 13 12 to 18 Deuteronomy chapter 13 12 to 18 no 12 to 18 no sɛ wote nkuru a Awurade Onyankopɔn ede ma wo watena mu no ebi nka sɛ mmarima busufo ebi asɔre umu adada wɔn nkurɔfoɔ sɛ ɔman nkɔsom anyame foforo a munim wɔn a ɛne hwehwɛ mu na bisa mu yie na hwɛ sɛ asɛm no ewom ampa sɛ wayɛ saa akyiwade yi omumu a kum na fa nkrante ekum kuro no emufoɔ fa nkrante sɛ ɛno ne dia ewom nyinaa ne emu afiaboa pasapasa na boaboa emu asade nyinaa anogu abɔnten so na fa ogya ɛhye kuro no ne emu asade no nyinaa sɛ afɔde mu ma Awurade Onyankopɔn na enye daa amanfo a won kyekyere bio na emma abusudie no bi nka onsem na Awurade nnane mfiri nabufuhye no ho na ohu mobɔ na Awurade nane firi nabufuhye no ho no ohu mobɔ na ne yam enhyehye no ema wo na ɔma ɔnɔso sɛnea ɔka no nananom entem no sɛ obetie Awurade Onyankopɔn ne edi ne mmara nsɛm a mehyɛ wo na yi nyinaa so ayɛ nea ɛtene Awurade Onyankopɔn ani so a amen okay yen gina hase na fe yen hwɛ ensa yituosem ya yaken ɛde na ɛkyerɛ yen ɛfa Onyankopɔn ne tirimopɔ in terms of Sadia ya osi Israel for enkonkoye especially with Deuteronomy 20 verse 10 any 15 at the corner or more some limitations be and you free for all yenhwe ehho asem to say yeah that's it so na ya kai by na the same na run it true nyame mpe bone itina we caption say free choice yeah so say nyame ebe take action ewo so na oma wakonya na wo hu se akonya odi ama no untimi sesa then na ne punishment na ebe ba so anunti na o ka kire Joshua se mo kokuru bibia so mo ye hu se mo ye chiwade sei mo ye sei ya mo mfa bi mo hyiom na mo hyiom a enima na no mo ye no mo mfa ba kokura onfo jantu na monhye wo o kan bibi se so ne ukọ na ukọkum na se kromofo no eno mka asomdwe nsem na kire sen adentina oni obi kokun na wo fa peace so na kire se nyame no enye se wo no ene hia no na bone a ewo ho no ana wo se so twon ho firi sa enuti ana okache Joshua se woni obi kokun dikan ene nika somdwe nsem o hwe Matthew ana se impo obi a waye obone no na so kobo for de kra na ja woni kobo ede na kire wo nyame eye odo nyame pe nkabom nyame pe ogie afri embonim isa se esoro no
bɔne a na ɛwɔ hɔ no asɛe ne nyinaa fi hɔ ana ɔde aba asase so nti wa create space do nipa yasetrem no ɛnyɛ ɔsoro ne mu sɛ deɛ bɛyɛ bi hu n'anum nyam ti ɔpɛ sɛ ɛkɔhwɛ hɔ na asase yi a asɛe no wabɛsɛe ne nyinaa ɛno nti ɔpaw no ɛgyina yɛn so sɛ ɔde bɔne anaasɛ ɔsotwe ato yɛn so no nkosi bere bi a yɛbɛsakra no deɛ ɔnyɛ mu yɛsakra ɔpɛ nti yɛdi kan abɔ gyidifo bi a ɔmotumi ɛsesa free ɔmbɔne ho baɛ yɛbɔ Gibeonites so ɔmofa akwan bi so no yɛntimi ne ɔmo nko nti yɛmmra ampa ɔmo nya ɔgyeɛ Rahab yɛdi kan bɔ ɔdedin ɔnya ɔgyeɛ saa nso na kristofoɔ na gyidifoɔ a ɛwɔ nyame mu nso ɛntimi ansesa na nso ɔmo kɔyɛ mfomso a nyame ɛnom ni ne yie ebi ne Saul a nyame ka kyɛn sɛ ɔnkɔko na ma ɔmfa ɔko mu nneɛma anasadeɛ no ɔkɔyɛ yɛ a wɔntimi ansakra ma bio ebi ne akan a nyame ɛkɔyɛ yɛ a ɔkɔyɛ mfomso a wanka no korɛ saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ nyame agyidifoɔ nyame ɛma yɛkɔnya bebree asase ɛso titifoɔ sɛ deɛ di kan bɔyɛ no akrabayifoɔ nkontopofoɔ awudifoɔ ɛne abɔnefo sɛm no nyame abɔ nkɔkɔ sɛ saa bɔne no ɔbɛsɛe no ɔbɛsɛe no asɛe bibia wɔ asase so obi biara a ɔde ne bɛdi ne yie no ɛno nti ana ɔne yɛka somdwe nsɛm ɛnɛ yi a ɛte ase yi ɛnɛ yi a yɛnwu yɛ ɔne yɛka somdwe nsɛm ɔde kyerɛsɛm no ɛde ka ama yɛn sɛ na ɔka kyerɛ Joshua sɛ obi a ne bɛko no ɛne ne ka somdwe nsɛm no yɛn so ɔne ne yɛka asomdwe nsɛm sɛ de bɛyɛ bɛtwe fi ɛbɔ ne ho na ɔsɛ yɛn na ɛyɛ end time ɛwie brɛ no ɔsoro ɛbɛba no na ɔbɛhye ɔbɔnsam ɛne n'asefoɔ nyinaa no yɛn so bɔne a ɛyɛ ɔbɔnsam deɛ no ɛfiri yɛn ho a yɛbɛnya nkwa yɛn firi yɛn ho a yɛnyina bɛhye medase pa first why are there pa wa bi adwene mu ɛfa sa addition medase afi yɛnhwɛ na afi yɛmfa nsɔre yɛ addition na asomdwe hene no yɛnhwɛ sɛ ne Isaiah ɛka sa asomdwe hene no ultimately yɛnhwɛ what will happen Isaiah chapter 9 verse 6 na afi Isaiah hɔ na yɛbɛhwɛ 11:1-5 no but yɛndi kan hwɛ Isaiah chapter 9 verse 6 9:6 yeah yɛnhwɛ asomdwe hene no sɛ ne Isaiah ka no ho asɛm na wawo akokoa ama yɛn wama yɛn ɔbabani na n'ahenie ɛbɛda ne matri so na wafrɛ no ne din sɛ ofutifoɔ wanwani onyankopɔn tumfoɔ daa agya asomdwe hene amen great na fe ukɔ Isaiah chapter 11 1-5 no 1-5 no say na dufuro bi befifiri afiri Isaiah dunsinim no mu na duban afiri ne hene emu aso aba na Awurade honhom besi ne so nyasa ne ehunumu honhom afutuo ne mani nye honhom nimdeɛ ne Awurade suro honhom na Awurade suro ɛbɛyɛ no hwam na enye deɛ nani ehunu so na obebu atɛn na enye nea naso etie so na obedi asɛm na trene na ɔde bebu atɛn ama mobroni na ɔde asɛntrene adi ama asase so amanehunfoɔ na ɔde nanum aba bɛbɔ asase na ɔde nanum honhom akum ɔbɔnefoɔ na trene bɛyɛ asase na asase mu abɔsoɔ na nokredie ayɛ nakwa mu abomu amen Eda yɛmfa nsɔre yɛ addition so the Prince of Peace asomdwe hene no sɛ na Isaiah ɛka no ho asɛm na nti asɛ bɛɛ ne anya sua de sua yɛ bɛɛ nyina there's a sequence bi ɛsɛ hwɛ die sɛ nyame pasomdwe nyame mpɛ bɔne saa nneɛma mmienu ɛne nti baabi abɔne wɔ bia no nyame di kaade asomdwe ma wɔ sɛ de bɛyɛ ɔmbɛdwane afiri wɔ mu yɛ no wɔ bɔne ho na asomdwe no ɛyɛ nyame de ano aba. Now here's the point here. Do omu ko ni nyina no, omu ko asase ke na so. Yeah. Na nyame tiri mu popa ne se boni be firi ho. Ama ne ba no ode ne kra ne nipadua ne mogya ne beto ho e ma ye no. Woni ya betena asase so abede hene. Etike na no eye a mini
heaven and then say a mini enjoyable place bi na me siesie amaye osoro krokro bi na me esiesie di amaye eni nti no de no omu ko nyina no na nyame de ne ba no obeba wodi asumdwie esumbo asumdwie a ebebu katawiase nyina so no no de ba eti nyame mpentokwa eti senke wiase fo nyina akra age no a asumdwie hin no beba no ne ya betra febo eni nti no de ya sua ba nyina onso ka asumdwie peace wana de asumdwie no ma Yesu Kristo onyame ene ma ya asumdwie eni nti no na se na nyame ene gye se obekwa kopam ke na afo na furu asase no so no ama na makotena so no akum wo nyina da bi wo pasumdwie wo pe inhira manema opesi enye ni gye na se ye enye ni gye no sa de obepam ya furu asase no so na hanu be ma na ba betra asase no so wode ne make na Israelites no ebeba betra so na ni gye beba na impo se Israelfo no kura no wo kura no so wo mu eni ne mransem no so a there was a time Babylon for be day Habakkuk o catch Habakkuk was many pom trimu odin be ko afamo Habakkuk say Awurade na dey na be ma wo mu trimu odin che ye aba beto afa ye so na dey nyame pe no nyame pasumdue eni nti no di kai se dey asumdue kwa na che se dey Yesu Kristo na ema wo so mo gi Yesu Kristo tumu a ye no mo betra mo me nhwe wo di bibi ye mfato ho ma ye emra Elisha woni na kwa no nam na Assyria fo be twa wo ho hia na kwa yi ho wo so no na Elisha de nyame ada ne dia kire de se nipa ne mo ko no wo mo do so che Elijah fo na wo mo ya wo mo kire wo mo nyina no na kwa se yenku wo mo o se da bi hwe ade ne nipa nyame de wo mama ye de se ye de ye ku wo na wo se odi asomdue ma wo ma che wo sa de wo mo ba ne krom bedwar ma wo mo dware ye ense enkrofo no wo mo ti hodidie no mo se nyame be pa ne san krofo esum no nyame be ne pasomdue sei nyame be ne nka wachi ye nka esu okun ye na wo ye yaka de na so be wa bedware ye me Yeshua so ntimafita akra no de ma wo efirifira ye mo duane di ye mo sre na ense da bo mo tie duane na we hwani nuani ma wo se nyame wo ho asubi aduane papa so no de ma wo eni nti adesua ne nyina do de ma ye ne se anuane mo miemfa Yesu Kristo a wo yasomdue hene obeboa ye amietimi atena se na nasase so nkoro ba me ye nigye nasase so nkoro ba me asomdue na emom ewiase a eba boni nimu omra wotu boni afiri ho no ye ni nipa ebeji nyame edi do ye Israel ni do ye Israel ni do ye amamamu ni a obeji Yesu Kristo edi no wosi ye no mo nyina betena se afebo na Revelation 21 kan no wosi hwe na mehu wo soro foforo is asasefo Friday is saneba etimi no mienu no ye nye enti sankrofo ya Elisha hu wo mu no wo mu hu osoro foforo no hu mfaso asasefo foforo no so wo mu hu mfaso wo mu didi wo mu neje wo mu refi ntokwa asumdue bai asumdue ehin no mo miemfe ho man enu anu mo miemfe ho ma asumdue ehin no obehire de dem nti amen me da say elder yes open it thumbs now Onyankopɔn ne trimu nyede nyame ye odo nyame eye humobro enu nti na wama ya homa bebre wama ye mre se ne be sakra ya adwen that's right na se yan sakra adwen na se yetena ye bone mu nyame se mesa bone all right nti wo abone ewo mu no nyame ebese wo aka ho that's right asem bi sa me pese ye nyina ye dwendwen ho ne se nyoma ben na ewo ya sitine mu a ewasi eyi free akwemu bone ben na edware ewasi eyi free akwemu a ye ne nyame ntem ebeye kama dwen ho na sere nyame so mmoa se ne ebeye a ununo ntem ebeye kama amen na elder Kingsword who last one na ye fan so yo me da se sade twere no amaya hu ni adesua no ye nyina ye wakwama we have the freedom of choice onyame ede ope no amame ode ope no amawo nti ope ben na samiri uchusu so ne onyame be nante na sumdue hene ne ade hene wo mabrabom wadi hene e wo abrabom ana na se ye ho be ma osefo no se ye ho ma osefo no dia adisua yesua ne nsunsuan so a e ba Canaanites for no so ebi be boyen so that's right onyankopon de for say God is slow to anger
my period of probation. That's right. Say I'm fan sakara yadwini. Nti the essence and semi intimi and sakara and Kenya koma. Now for intimi make the right decision. Okay. Bibiara ya any onyankopon asem no ebo ebra. Emwaye ni afoforo enkita hodie no. Yensiro nyame so ma yetumi no na afi yantwe yɛn mfiri ho na yɛn follow no. Yo, madam ase mo ayade pa mo ayade se maboa ma de adusian sei e de abre yɛn atiefo abusiafo mo so ye beda mo ase pa no na yaka no nankopon boni no oba abɛhio oba abɛsɛ boni ba ye yɛse de ho betare boni na wo kesa kyerɛ yɛn yɛni Sabbath school yɛtie sermon yɛtie nsensem etu yɛn ho firi ɔpre yɛn sɛ yɛn firi boni ho sɛ yɛn firi boni ho a ɔbɛhye boni no na ya beta no ho yɛn sɛ bɛ dai ɔbɛhye yɛn bi ɛno adusia no tɔfa no no enti mpamkyɛw ɛne nyankopɔn na ne tirimu the next week yɛde ne ɛtɔ sinsia no bɛbrɛ mo sɛ the enemy within ɔtamfo a ɔwɔ yɛmu ɔde asi osu na ɔno wo hwehwɛ next week yɛ ba bɛhwɛ saa adusia no na yɛhu deɛ no sɛ betumi asuafo nyankopɔn ɛnhyira mu nyinaa kata ɔne na afei mema foster hyira so ɛma yɛ ɛrɛ wase nyame tumfoɔ ɔyɛ mmienu adɔdɔs ɔboa yɛn ma desuan mu ada hɔ a ne yɛserɛ sɛ kan akoma na berɛ a wobɛsɛ bɔne ɛne wiase yi na wo ne yɛdi no asomdwie so na wosrɛ yɛn sɛ yɛmmra wo nkyɛn no ma yɛn hoɔden ɛne wotumi no fa dom yɛn ntimi nane wiase ne yɛmmra wo nkyɛn na yɛtumi anya baabi pa tena ɛwɔ yesu din mu daakye amen.